goodness, and you give us the fruits of the earth in their season. Grant that we use them to your glory for the relief of those who to the Holy Spirit, one God now and forever. Wodi wadum ama afi akote na wama asasi sunobai aye from woni bremu yesrese bayem fayenum anshawani unyam ayem famwa wona owo ahutremu niena kasa yedie enam yena radi Yesu Kristo nti oba eni radi awatiase Nonu di hine wa hong kruyemu yenyame kruenda ni ina Yesre edi yenu anu yenswa omuda sinyina bawanim yeyem papa opanyi ade Japan akwasi My sister Riza and Bonsan, brother Hubert Rekon, and then Yamame Esther Oseusu. Don't go away, I sit down and show any. I want to see now, said Yamakai, you be good campaign. Now for Falcon, a radio now upon Betcher said, Nigin Slano. Now for so far all Sabbath chain. Percussion said, me pemune me chere eradimi onya akopon se meju asase a o ka chere yen nananom kan se ode bema yen so na osofo ne nye kenten no fi wonsem mfansi erade onya akopon afa ebuchia ani na jeso kano erade onya akopon ani se na meja ye amani armani a anka wo chinchin Now the nipa kakra na esane call me koye hohoho na we oye o man kese a oye na odore wo ho na museum fo ye mboni yesu frɛ rate ye na anu nya kopo na otie ye ne na ohuru ye mo bra ye ha o ye na hudan na rate de nsa a ne basa a wati no ahuji akese ne senchene ne awade yi fi dai na odiyen aba ne bi asasi amaye asasi an so ne ewo se wo so na afeje me de asasi awo erade de amame no so ebian kan maba na fesi erade na akopon not sorry when you not just when you are doing now upon the amount neck who feel now when it let me all our they are the power doing now upon the amount who feel now when it let me all our now we have it or yes This is a normal and I'm a Assassin na musi ma ewa lekemire Assassin sie dom emrani ni eniso Mo se Ewurade ni Onyankopon ono na oyeye ono na yewo no na yene yon na yene man ne de bibia ina eniso
Monfa aseda enhyɛn na pon kɛseɛ mu na monfa ayɛyie mma na bɛnna so monna no ase monhyira ne din ɛne soɔ na Awurade yɛ na dɔyɛ wɔ hɔ daa na ne nokwadie koduru awoɔ ne toatoasoɔ nyinaa ɛnumonyam ka Agya Ɔba ɛne Honhom Kronkron. Let's ask you that answer the question. I think I saw one to see you. And I pay a little more. Oh, Ma, Shongoma, Philippi Fono, 18:9, just 1:9, and you can see and promise. The second reading is from the letter of Paul to the Philippians, chapter 4, verse 4 to 9. It's a Uma, when you it can't be said, one man paid anything about the show, and I'll be happy. When man may be, won't happen. Name of my name, and vampire, no what to say. And yes, that, Mamma, this way in your open lesson. In your open lesson, yeah, a chance of seeing our son, the show my point, in my game, so who's the listen. After I get you in your own, the air of prayer. Deɛ ni wo duro deɛ tene deɛ wote deɛ yɛameka deɛ edi ka sɛ ɔpapa bi wɔ hɔ a saa yɛyɛ bi wɔ hɔ a saa nnwoma yi mu ɛna wɔyɛ yɛtwa so na musua nso a na magyeɛ na mateɛ na wɔahu wɔ ne ho ɛno ara na wɔyɛ na asomdwe Nyankopɔn ɛne wɔbɛtena I'm trying to see. Gradually, Ancient and Modern 383.
ohu no epo no agya no ɔse ne sɛ Rabbi da bɛn na ɔbaa ha Yesu ebua ɛse wɔn sɛ rekama kyerɛ mo nokore mu paa ara sɛ ɛnyɛ sɛ mohunu nsɛnkyerɛnne nti ɛna mohwehwɛ me na sɛ modi paano ebie na mommee ntira monyɛ aduane a ɛsɛ yɛn ho adwuma na mmom aduane a ɛtena hɔ ɛkɔ daa nkwa mu a onipa ba no ɛde ɛbɛma mo na ɔno ɛna Agya Nyankopɔn asɔ no ano ɛna ɔsee ne sɛ ɛdeɛ na yɛnyɛ Nyankopɔn adwuma Yesu ebua ɛsee wɔn sɛ yei ɛne Nyankopɔn adwuma sɛ mobɛgye deɛ ɔsoma no adie ɛna ɔsee ne sɛ ɛneɛ nsɛnkyerɛnne bɛn ɛna wɔreyɛ na yɛhu na yɛagye wo adi ɛdeɛ na wɔreyɛ yɛn agyanom adi mana ɛserɛ so sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ ɔmaa wɔn paano ɛfiri soro adi ɛna Yesu ɛsee wɔn sɛ mereka makyerɛ mo nokore mu paa ara sɛ ɛnyɛ Mose ɛna ɔmaa mo paano a ɛfiri soro na mmom m'Agya ɛna ɔmaa mo nokore paano a ɛfiri ɛsoro no Nyankopɔn paano ɛne deɛ ɔsane ɛfiri soro ɛba na ɔma ewiase nkwa no ɛna ɔsee ne sɛ Awurade ma yɛn paano yi daa Yesu ɛsee wɔn sɛ mene nkwa paano no deɛ ɔba me nkyɛn ɛno ɛkɔm ɛne no da na deɛ ɔgye me adie no osukɔm ɛne no da Nyame mo adehyeɛ sɛnea ɔdɛɛfoɔ Agya Nyankopɔn anim asɛm ɛse mene mu anie
What you
afɔdeɛ na yɛde ada waseɛ na yɛde ayi wayɛ na yɛkyerɛ sɛ ɛyɛ yɛasɛdeɛ ɛne ahyɛdeɛ da yɛn soɔ sɛ ɛsɛ sɛ yɛde aseda kɛseɛ ɛma wo dini Awurade pa yɛto nsa afrɛ wo sɛ bra yɛn ntɛm fa wo tumi ne wo ahoɔden ne bra ɛwɔ nnɛ afɔdebɔ yi mu ɛwɔ Yesu Kristo wo dini mu yɛto nsa afrɛ wɔn a wɔntene mɛduuyɛ wankasa fa wɔn bra asomdwie mu onipa bi a wɔwɔ dandua yi mu Awurade mede ne honhom ne kura ne nipadua hyɛ wo nsa ma yɛmfiri akoma mu ma yɛmfiri yɛpɛ mu na yɛmmɔ afɔdeɛ ɛmfa nhyɛ wo din kronkron ne animuonyam Awurade pa yi sie nyinaa firi yɛn mu na yɛbɔ afɔdeɛ yi wie a yɛde aseda kɛseɛ bɛma wo din ɛwɔ deɛ wayɛ ɛde ama yɛn yɛda wase yɛhyɛ wɔ animuonyam ɛwɔ Jesus Christ din mu ɛne abɔ mpaeɛ amen. Enipa ne dɔɔso asɛ wɔn na ɔbɛba no ɛyɛ mbɔbɔ list bebree biara yɛ mbɔbɔ list bebree biara ne nti ɔmo a yɛbɔ ɔmo din ɛno no ɔna abusua wɔ ese nso isan na mɔbɔ pa enye yie nanso nana ɛbɛtena baabi a wɔte na nana deɛ ɔno deɛ ɔyɛ royal guest of honor na emu yɛntumi ntu n'ase ɔne ne ho ka ni nyame maame mata ɛna ɔde army commander ɛnso so ɔkɔrɛksa ɔkɔrɛksa ɔtɔ nyame commander so nyame commander osuro ɛna ɔsɔ so yɛ army commander ɔwɔduru asɔ dɛm adeɛ wɔde army commander na wɔn sisi ana wɔre sɛ ɛkuma so ɛne nti army commander wɔ asɔre dɛm abɔn nsɛm ano sɛdeɛ bi awo nya asɛm ɛwɔ abɔnten kɔmpie yɛ asɛ ɛwɔ n'asɔ yɛ army commander no ɛne ɛbra nti wɔyɛ army commander asɔre dɛm abɔn nsɛm paa ma yɛ papa ɔbaa abɛtae baafoɔ ɛnso so akyi nti baafoɔ kwaku amoɔten a ɔtɔ so ɛnan wɔn yɛn sɔre egyina yɛn nam ɔso ne yɛn fa nsɛmbɔ kɛseɛ ɛfa ma yɛn nana powura yes ɔno na edidi ma yɛ bibi dodo obibie nana pia ɔne ne ho ka ni mata ɛnso so wɔ ha na baafoɔ ba no ɔne edwa ato ahene ɔne edwa ato ahene nana asɛm so da paa ɛna ɛbaayɛ nti nana ɔdabɔma pia tena wo wurantɛn na ɛbɔ ne ti dɔm ɛwɔ hɔ a ɛfa ɛman ɛto nsa nso so frɛ baafoɔ nuanom akɛseɛ mmienu a ɔno ɔmo tu anammɔ da biara ɔmo nam tɔm ɛɛba ɔmo akasa sɛ ɔmo ntumi ama nam so ɔmo de ɔmo nam ntɔkwa asɛ mpanimfoɔ akɛseɛ bi a ɔmo so ɛbɛba a ɛyɛ nana mɛnsa bonsu a ɔtɔ so mmienu kaase ne baafoɔ nua pɛko pɛ ɛno no ɛnusi baafoɔ nso ne nuanom ɛbɛba na ɔmo aba ɛto nsa ɛde ɛfrɛ mu sisi ɛbɔ ne din sɛ ɛbɛyɛ a nana ɛbɛ owu biara n'aso bɛte sɛ ɛbɔ ne din na ɔna a ɔmo si nanan no nso ayɛ asɛdeɛ no ɛde ama no yo wei ne de twa to na afei yɛde deɛ ɛtoa soɔ no ɛde aba wɔn a ɛnɛ sɛdeɛ bi kaakan no ɔmo bɛtena community na yɛ maame mo nso so ayɛ dɛ abɔ ɔmo akyi dɔm a yɛ maame kɔɔ kyerɛ deɛ waba Mwanfa enige mandi enige sebe madaroma macho mo mayin sura sana mo mudi abusua we so maya de pa wasafo yimu na yemfa sembo eni tete mo de tete yeye dede ye enfama ye mami madam Enkofa moja enfa emaye na yenfa afadele bidibo enfa entoso enunti pafo wadaroma ana monye okay monye dia ne wadaroma listen my foreign born enemy shila amen pafo
yɛhyɛ asɔre aseɛ no yɛma afi hyia ba afi a yɛtwa mu na ɛyɛ 3rd November ɛne yɛkɔ afɔdeɛ wɔ ha ɛna afi na san akɔba 2nd ɛkyɛ yɛ afi hyia ba nti baafo afi hyia ba baafo ayɛ asɔre ba na nsɔre na ɛtae asɔre n'akyi sɛ yɛka sɛ patron nti patron deɛ asɔre no yɛ biribi na ɛso a nnipa a yɛgu do soɔ ne ahɔhoɔ a yɛgu do soɔ nyinaa wonya akwanya no agya to hɔ na waba abɛtae afɔdeɛ no ɛne dwumadi a yɛredi n'akyi nti baafo wonkɔ aso anada so na monka amen ne kakra ko anada so mehyɛ da to krataa bi ma ne hɔ wakasa akyerɛ wɔn ama ɛkɔm de wɔn ɔntumi nya wɔn hɔ saa na wɔn nkɔ nti ɔsɛ ɔmpɛ biribi ɛma wɔn edi so at that material moment Jesus was having a problem to solve. Jesus was how I was how was how a wɔn sɛ ɛkwan bɛn na ɔbɛfa so a ɔbɛnya aduane ɛde ama saa nipa dɔm wɔ yi amomadi eti ayɛ nkɔmɔdie ɔma na Philip ɛsɔre ɔsɛ there is a boy or there was a boy having 5 loaves and 2 fish. Lord, what can this do to them? Philip said, abɛɛma bi wɔ ha ɔwɔ paano nketewa num fish mmienu owie no sɛ Yesu na wei ɛbɛyɛ ɔmo dɛ ɛna Jesus sɛ momfa mmra amen. Before a miracle can happen, you must give something out, and upon that you give, that Jesus stands on it to perform a miracle. Amen. Amen. Also, now when you are there, and Jesus says, "What do you now? O koko ti ya o ni ba ye no. O ma na ni so kire so na o bɔ mpae na o wie ye no. O se mo nche ma wo inni. Amen. Amen. Ebuzafo sa pa no enum na be ma no kra enso no ya Philip se ebeye der no wo mu di wie and there was 12 baskets left over or leftovers. What would you hear? And I used to say, and yet, as a partner of Betty, they will pound down with me. Amen. Or something else, when and I will Moses, Emma, for 4 pounds on the manna, that was also the way. Why do we do harvest? I didn't think they were for the and now about so about for the and the benty and I'm about for the and Yama one yes, so the Indian about for the one. We show our gratitude to God. Yabase Yaba the bar for the Echere Yaniso Emerade. Sa afini namuno Ebrade Bambato Yaso Ebrade Yaso Ebrade Boya Mobile Eti Yaniso Ena Ebrano. Luke chapter 17, verse 17 to 18. Luke chapter 17, verse 17 to 18. Pastor Luke 17, 17 to 18. Yes, we are said. Yes, we are said. And you do know who free. And you do know, and I will free. About Chrono, dear one. I am Chrono ahead. Shawadi Shawati, Jamu. Shawadi Shawati, Shawadim, Paninia. Ebiaba, and your way of Chrono.
ɛne ɔmo yɛ nkorɔ no still na wonya wo bi ebi ma di ha sɛ nyɛ yareɛ na nipa korɔ yareɛ anaasɛ asɛm bi na ato no anaa akɔnte obi na watuo na sɛ wɔni ha deɛ a ɔyɛ aka nkorɔ no ho amen ɔyɛ abɛka nkorɔ no ho amen ɔsɛ ɛnyɛ edu ɛna ɔmo fi yɛ where is the 9 ne wɔ he ɛna wɔn nko ano aba na ɔde aseda ɛne anisɔ ɛbrɛ Awurade yɛnhyira no sɛ wɔwɔ dan mu ha nɔpɛ yi na ne anisɔ ɛbrɛ Awurade o yɛnhyira no sɛ wɔwɔ dan mu ha nɔpɛ yi na ne anisɔ ɛbrɛ Awurade sɛdeɛ Awurade ayɛ ama 2025 yi nyinaa no w'ani asɔ eti Awurade I come with this little envelope to show my gratitude. Awurade adeketewa yi a mede ahyɛ envelope mu a mede ɛbrɛ wo yi mede ba bɛkyerɛ m'ani sɔ ɛde ama wo amen eti afɔrebɔ deɛ di kan ne sɛ we show our gratitude to God yɛkyerɛ yɛni sɔ ɛde ma Awurade amen. Number 2, it reminds us. You don't share everything. But that's not the account. Never had the account. I'm hallelujah. Amen.
yɛdi nkae bɛda ɔsɔfo ɛne yɛn nyinaa yɛhyia ɛdam ase sɛ afe so yɛn nyinaa huru deɛ Awurade ayɛ ama yɛn na yɛbɛyi bi ɛde ahyɛ bɛdira animuonyam yɛsɛ sɛ deɛ wɔ obiara koma so deɛ aka biara no yɛmfa mmra na yɛmfa mmoa asɔre yi na asɔre yi to nkɔ yɛn maame ne yɛn nananom edi kaa bi wɔn kɔ na ne do adum no so deɛ mmɔmɔden sɛ biribiara yɛ biara no yɛbɛyɛ yɛyi de akoma pɛm na nya ho nhyira yɛhwɛ deɛ wo sɛ video bɛɛdu wɔ ha no sɛ yɛbi agya Akyemang TV woyɛ a wɔtwa nyinaa yɛde kɔ YouTube so ɛti obiara bɛhwɛ bi yɛde link ma wa na wahyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ agya Akyemang yɛnso ebi bɛkɔ akyiri ɛti biribi a woyɛ biara no woyɛ a na wayɛ no sɛdeɛ ɛde kɔ aso na ɛkɔ YouTube sɛ obi a wabɔ akyire wɔhwɛ wɔfrɛ wo a na wɔhunu sɛ deɛ woyɛ no mistake biara ne ho nti obi a yɛtwa no biara no yɛhyɛ bobɔ yɛahyɛ aseɛ yɛde bi ato enti yɛakyema sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbire bɛkɔ akyiri no ɛne yɛyɛ saa nti oyi a yɛtwa yɛahyɛ dɛ ɛbɛyɛ yɛ nyinaa ɛnu anwummerɛ akyɛ koraa de ankyere no na wowɔ YouTube so na obi mfra yɛ ho ha sɛ woyɛ program bi asɛ ɔpɛ sɛ kɔ YouTube a na sɛ kɔ ntentafidie so a wohunu a wede yɛn ni ayɛ die wohunu na ne yɛbɛtwa ma wo na yɛde kɔ wo sɛ mu sɛ ne drone ɛtwa video ne biribiara nti yɛsɛ sɛ yɛpɛ sɛ ɛboa Agya Akyemang ɛdi kɔkyi ne nyinaa nti na yɛyɛ saa but nipa bi nso ɔdo a sabe wopɛ sɛ okuro adi dine no na ɛneɛba ne bi a ɛbɛfrɛ mu no na ɔmo nso ɛde nam adesrɛdeɛ adeɛ biara a ɛmfa Agya Akyemang dini kɔkyi wɔn yɛ ntwa so ɛde ɛbɛboa mo akɔkyi no yɛnyɛ ne yɛntɔ yɛ kuro yɛn nyinaa yɛyɛ adeɛ na asɔfo ɛɛka ɛm sɛ asɔfo bɔ nanalo ɔkɔdiri wɔabɛduru a ɔde ne nkra ama yɛ nti nanalo ɔkɔ abɛyɛ 20 million sɛ yɛmfa na me nso me ne me yere ɛne me bɛsɛ ɔbɔ 50 million ɛde ɛde kɔ nana danso nso asɛm so ɔnso baabi a menam biara no ɔno nso ɛka ma ɔno nso ɔnso ne ɔka no ho na wuo du paa nti wɔnte so bi a na dɛ ne ɔka dɔ no mu yɛde bi a yɛde ano nhyira no ɔnsɛm babafoɔ wɔyɛ asante akadeɛ monkan sei mo wɔ ha yɛatɛne nana ɛbɛmu mu ase akyia wo nana asɛ nso da paa nana wo nso bɛkyia wo St. Andrews Anglican Church asɔfoɔ asɔre mpanimfoɔ ne asɔre mma nyinaa yɛkyia mo ɛwɔ yɛn Adwenkwapa Yesu Kristo din mu amen ɛne dwuma bi a yɛdi wohwɛ am sɛ last year na ɔsɛ nkɛba so last year no asɔre mpanimfoɔ baa sɛ nka wɔn pɛ sɛ Ante Joanna Epson ɛne ne ma ɛbɛkyɛ wɔn annual harvest ɛmo wɔn na nokwasɛm sɛ mmerɛ a nkra no baa na ɛbɛn apɛn dodo nti yɛsrɛ wɔn sɛ yɛmfa mmerɛ de sie ɛna nyame adom so afei akɔ abɛto yɛ yɛbaeɛ no adɔfoɔ mo aboa ama ɛne dwumadie yi akɔ so pɛpɛɛpɛ yɛda Onyankopɔn ase enti Ante Joanna Epson ɛne ne ma yɛn nso yɛbaeɛ a yɛde boa St. Andrews Anglican Church no yɛ 50 million ɛne sika no 5,000 Ghana cedis na yɛmfa mo asɛ bɛbɛyɛ a Onyankopɔn adwuma nso ɛbɛturu pɔn yɛda mo ase Papa Anglican asɔfo ɛne asɔre mpanimfoɔ sɛ ɛma wapa yɛda ase sɛ watumi aba Papa said, we are so much indebted to you. And indeed, Papa, I mean, Israel, say, also, who bread and so now, so what point now, they are must say that for. Yeah, we are for the that's all the
sika kwale no million aduonu na wadamai sika no odiaba what is money to the grasshopper anything na elisia na osofo any asore for matwa esun so amani the damu na se na me akoma yewie asore di made na harvest committee and asapon for maintenance ni afi ne ko ase abusika ni na won konta na nyame ya adoma na wo twesene a ye da nyame ase no ni atosika ni na edin edi ama asafo nyame enkoso nhyira ejina asori ni na dan edi aseda kese ema obibia obekọ ayen afi 2025 ye harvest nyame enkoso na wanya mukase obia ko maswade embrem na yentimi bi afi bronya ni na o Kristo dimo amen ya mame Mary Amando onene ma onu ade na envelope bae sana ne masa ejira ebua 300 Ghana sima ye na ready dey asumdue odonti ase ba akoye beba ya brabo mu ewrade asumdue ene mo nyina entrada tia unia na mani mbone ye se nyame ehira no
juma edaye enso semre nyina ne nyina yadi aseda ne ayeye mawo eja kronkron osoro hene otumfo ne da nyankopon wo ba kro ene bradi Yesu Kristo mo ono ne nkwansa mo na onam ne so ba de nyina free fiti ase no na boy ense wo seso Peja kwa bari asere ni sawa o ma no so ai no mo ya aduma e o ja che ya do wona e pese sua aduma ye du da o to aduma ye ye obi a ye kama kama obi a so ya sa bra o ya na bra ka se ya wala ko si monica SHS report ya le media sita programming media jadi kebaraka Pastor
Jesus our door yen na odo no ani moja eworo ye mbone no ohyiramu amen Yakobon konkroma ode ne do ahya yakobam na wagye atum se one ye benante na wakire ye kwampa ye mfaso no ohyiramu amen na fe otumfo Yakobon ne nhira efiri nyame agya no nyame oba no nyame susu konkro ne nhira no ensane emra oso Enfluence on come from my Yeremoma, Monana no Monsedo, Madishia Monchani, Kofo Growing in Aswa, with a mission come on Sanwa Juma, any Musuni a sign when Siama near Mibuyanka, Enflumaquem, and then any day, amen. Yabianis and then Sinten Dusabusia, yes, some any afori boy, the real my yes, I go yasi. Yagodo do ye ho na yenkosom Awurade
Godfather fly do. Mama young corner as we move. Every day, we slap our corner, we slap the criminal. I was so many Duba Green. On fire in Anshan and Tabana say, on cry, on to tea and I'm on in Nancy. You be higher grain. Amiaga say you yanka. On padding in a for the and in Shira, the free Namiajano, Namiobano. Now, Mrs. Mkoko in Sano is son Emramun in Amoso, and then any day. Amen. Amen. I said, I said, I said, with heart and voice, with heart and voice, with heart and voice. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Sabradika ya wa, Sabradika ya wa, Sabradika ya wa. Amen.